Kasee na guso ehwere ma yenkonsoma yesase de bra wo yempanifo a ewa Atronie Methodist cluster of schools e wo sunyane wo bonomantam ne mo sre sempanifo wona wonsem wo bie ni aban wo mu ni akade wo schools dodo no amu enti wo mo sre nkonwa no ni ade wo mo a Adom Kasee etwaso Impanyufo womo ewo Atronie Methodist cluster of schools ye no ewo sunyane municipality wo bonomantam ne mo edenkre mane aban eni ankronkro no bia wonsem ewo bi se wontumi mra wonsora ban mu na womado mo nkade ahodo a betumi aboa ama adekire ne adesua etumi ayakono na abra head teacher wo school ne mo ni Adom Kasee ama ne dinkomo no ode tunanimu se efimra school yi woteye ebesi saa mra idie baabi atwetwefo ne adesuafo no kokoye won ho ye no eye petee mu na entiapo eba ne saa na mpendo do na ano eja yade mu edigu school no emu Osi school nyina no when see any toilet facility anase baby a enkra no nso ebe ye ohun yie na yebesan adwonso nti eduru se enkra na adwonso a obi afa baby a na wadwonso se okotoilet nso a okura baby a na wakoye ne hu yie na de santos no se esanse wosi a chenti ehun ne ma asebepi empoma epono asai enchense nso asai enwachi owura Anthony eje ya wono eya assemblyman wo honom esoso card to aso se esanse school no nhede ni nkade ahodo ne bi wo ho nti no eya BC in social adesuafo do kwotro de ba no enta enkoyi weyinti wo sere saban ne betumi abam no ba beboa wo mo sede be ya adesua ne adekire no ebesan so ate agina bio Enam saa dan sami so emma enkoda na disua ekọ fompa won koye BC ya eno kwasem ni resource na eba no na mfata kura na minim se dwumadie ni kwa wie ya edinwumasua ene adekire pa ebekoso na ebema nkoda no soso modem a won ebo no wonwumasua mu no akosoro pa the crackano Dr. Pokwajima ya we de sha we free kro no mu edigana cedi 300,000 koma wo mo se wo mo enhwe no mo sha se mfansi agyanan bia e wo honom emfama adesuafo ene akyerɛkyerɛfo enya no nko a ɔde kyewo manim se ɔmomba mo homɔden a se ICT center so obesi bi de ama adesuafo wo honom na bra oguso kasa no wogina ne nsɛm so de adesere ɛto ankrankra won nsɛm obi se won so mfo won sika mebo school no namboa na school no ntumi fa na ntuma pa infra se ya ma mo 300,000 Ghana cedis a wo de bus kada dem o 3 billion